Ani mesimenti memboa ma wonkwadi police na wonkwase amra na wo hwehwe no wonfa mbedi asofo ne akonfo okuru nkombe omo boss wo na ba zako ise omma wo funa daka wo pa chwa da juma na kopo de chira ise juma ne isa wa mati tezo enye se nipa nwu ma bembe twa daka na so eti me pese me di police ni na me hu se kwan yo mo force di police ni wa bonte enye sa no mo di no me metimi agini ye metimi odi ni ye nde shewe de mema o kasa anye tenten ha no mwa ye di buo nipa no mo me da wase se wodi kan ka mwa no minim se obetimi aboa me ntina ma ba ho no eti se wodi kan ka mwa no nko ade wo sofo wa ma mani agye asidan kanyame asidan kam ayenyen kanyame se sofo wa mpa nyame hira wate de me kama na kosi nyina ne se hai no so person ko ya abanya adwuma so person ko yi police fire service soldier hai nyame ma nkwane ma memboa sa nkurufo no ti so pe ba before fa wase memwa sa ade no o so person be police ni da bi nyame ma nkwane ma menye sa e ba sa kura nyame beteme nkwan na so so ade wo nyame nkwana mi nyame na yeso no odibia rules and regulations ama no ye wa so fo bebre a bebie kwane fasade no beteme nyame ma nkwan se membie kwane ma bia o police ni fa wo nyame ne wo limit mi nyame no wo limit ntia police fo nka ho ya wo nyame no boundaries ya to wa afa sa pepepe timi mboa we de ni die ma fa mo ne chen ka meboa dodo wa fa mo ne chen pa nti line na ma be san ni na drum so ni na yakwa o ene de se jaba e metimi anka meboa minti ma na nche asofo ados na se bible no so che se bibie no anya minti o ene ba ne minti mboa ma wonkwadi police na won kwase amra na wo hwehwe no wonfa mbedi asofo ne akonfo okuru nkayo minti mboa so le kwani foforo mro ene ba na na che se dwuma me de bedi nti na ammoa me ana asese enye ni nti nyame mma nkwane se me mboa bi ma ne nkole police ana soja nyame mma nkwane timi adi nyina ye mi nyame ne nya bibia no tinye o hene ba sole ko wai wa cha na edu ne fu pa from la sole chama e sole ni pa from la wo abodama na enye odi e tesu na nka ye no ya nwo baba wa dampe o hene ba mi nimbu ade bo abetima ko anwo ba no so timi minti mpa cho next na opo wa be fa hin na fa wie okay obe shiam se kwa do ya kuromfo amenya kuromfo krasin me budi ma kuromfo ame bo abe ka fucking woman aja agunya o nabi afri ho boko ayo anyume odefo we de boko asembi to bi ne hamena asembi betu betinya akrache wa bodama na you na gu form wate we afri ba bia wa banana Jack you na gu form amansinya konwa do na gu so ada who are you ha nyame fie no wa ban wate Bible se mon fa ni die ma die ni die se na konwa mansantena so Christopher trans no de na gu so ha ana na ya mo pano ma mo ho sa mpa so kasa metie therefore me wo ba sport okay wo turn in sante se belen sport okay ne mu ato form ma sisi o me merensa ma mi nisi o me merensa ma mi nisa iska ya ko fa mi ama me ba mu ho no de bia ho adam pan de bia me to metimi to kwa fita bosi anopa e ko se enyume therefore siro bwana emi ato de twa to form ma mu fi apue atoye o mu mra no mu mbeto emi nisi mi ti dia wo kana wo ya sport na ese customers ne mma wo ko fa petition bi siwa na ayeka adonko no be ko fa ba na ayeka joy daddy na ayeka dale ne mo na ayeka sisi o esi bi o mo se bele ni ade ni na mi wo bi so mo menom so nya customers ni wenti na menom dile man bi tasutombi Dr. Lawson san masa wani aha ho yana solid tenase ba be ba han wani wo nsa wa ba be da ho o wani aha wa solid ko fie ha me nse bi aso metena ha meja kwantira na o meje muwa o na ho mfa wa tena fie mi nko pani pa to so mra ha meja kwantira na muwa o hwe uni ma ti trofa be frem fo so wa buru chire je muwa
pacho fa wo sa hye ba ko pacho me scan na wo nsa no ni ma be se beti ma aboa wa ke Dia macam asam. Olha fu. Sio dia fanya bosom na wa. Bosom wa, bosom. Bibia so ngam. Unze nyame nipa. Ma je si utunti wu nyi. Na sana ya no. Scan ni dia no de. Minsa mu kura na tutututu mi. Ne we de owi a pe bibi fa so na pia so ma na. Radio therefore I say no wadi kan akobo mi ho wa anye yi. Anye yi. Te de so wa dwinim. No dia duru ha. Wa ntine na ma ya hia mo na no mo bere no. Mu ko tinchina bosomfo ne so a ne mo nya mo bia. Na mo de ho kire be kire ye. Odi fo mi. Mu ko tinchina bosom ne so a ne be twemu di wi a. Ne ye mo de mo ha ba ba to ya so. Eni ntina maba wani. Papa so fu bua me. Wai, sirawa bua. Miaba. Kami ini ma chere. Bibi nsi kwa. Kama kuma to ye. Na bua wate. Se maba ni do be. Na bua ha ye mba hansa ye nkokwa. Yeah, boy. Baba. Ne ba sisa. Mo mai bo ba sisa. Me ne mai nana. Ko bi na bo sisa. Ya gudi awo yo ni yamwa wate. To jawa ye wa brabom ni yamwa wate. Sorry. O ma hunsu bebrebe nya mbebere wase yo. Se ni ati en kese se mere wo pilot. Kese se mere wo wan kasa wo pilot. Be careful. Ni pabia be bie sport ni bi wo nchen. Be. Ada wonya we. Ti se ni pana wa ba bie sport wo de ne nchen ho na akwa jaduro wo boson ho. Dia ba be hye wadwuma na se ho wadwuma ne nchen ho abesi ho. Ti sa be na se ni pana be tutu dia duro na hye ho. Nti first customers ane be ba ho. Korean fo na be wi apeteshe no be wi joy daddy ne adonko no. Be ba ne aduro na transfer be to nipa no sport. Kracha den uyi kira ni mi kira na. Ai kakraga sei. Den so nsa na sisi wo. Esisi wo. On se be mere. Because ba ren san be na be ba ne be kosa nipa no ho. Eni na bo wadwuma na ekofo. Yati ye mitie ni yi. Ha ye ma ha nkokwa. Aburunga ala tafiafo. Impu nchinchant tente nyam. Ukodura. Na ho machi 12. Bo naked. Wo nyina. Ne kwa benase. Udura benase ya. Uduru gate na no number gu ho. Frem. Na ho machi ne membra. Bo naked. Ne member bo ane ye nya akwankyere no. Wate. Ti ho machi frem. Member ne ye bibi ase ne be ya customers no be nya be. Odifo. So eho ye kwa mu. Nti Na me ko bo naked na me akora bi twam no ko humi ho na. Ho machi 12 na akora be twam sa akora no be ifo na. Ye ho no nkora no. Mame. De meka ne maka no wonti ma me mfa ho sole ko. Number gu ho. Ne me se number gu ho gate na no. Ofa no frem en just so you serious. Me mfo so. Mesiro waka ade ba ko. Biem. Mesiro. Me ne kunu. Bebia me ti fi adwi. Enkofu kunu ma na me do machia na nso sisi an o mfa no. Point of collection. First come, first serve. Ye wie ba ni wi a. Ni ya kokunu de ne so. De anu so ho hia. Anu so ho hia. Wani je ho wa. Ne we de. Sa wani je me ho. We de anwofe. We nya fe de be na kwankyere se bia wa ma ne kwa. Ntupa fa number no wi atwe no wa chire ho. Na wi amundi nkom why. Ne naked no be gina ho na ha wa bo. Anyway, therefore. Martin. Therefore no wa dan ya. Odifo, mesra kwan yo. Oni ya menko. Na bibia ni ho bi mo. Ye bibia de ho ayi beba. Ho aboa de beba. Krache. Achobra. Krache. De wo be ye de wa how you be san de ako. You pass all the Jesus in bia de o. Onye ba. Akwa ba. Ya aja. Ba bia firi ho boko de. Enya boko sa. Mi anti hu.
deɛ ɔhɔ ka kyerɛ m ne nyankopɔn ne ɛsɔ aberanteɛ a masi so paa nyankopɔn mama ahoɔden ama me body adwuma m yɛ ɔdɛfoɔ kafla wo wo so akɔ kyinkyina no wabɛpii ha wɔ kafla sɔfo fa kyɛ me na me pressure dam so adwuma m yɛ adwuma ne nkɔ ye bitimi sɔre anɔpa wokɔ adwuma m yɛ adwumaden wopa na sɛ mayɛ ne ma sisi wɔ no ɔdɛfoɔ ani bɛgye kɛkɛ single man menye nkɔdaa me na meyɛ madwuma nipa ma biem ade adwuma no nipa bɔmpa yɛ tie mama yɛsi kɔfa sapele kɔ ayɛ nkɔ mede wɔ ayɛ nkɔ odum pa mede nkɔ ɛyɛ di adwuma ba na mede sane ato ano pa masa ukɔn bɛdɔ kɛkɛ ukɔn no sɛ wɔtɔ bi ahyɛ ukɔn no sɛ wɔtɔ bi ara woyɛ yɛ na woyɛ fashion design ne fashion design woyɛ carpenter bɛ sɛ wo kyerɛ me sɛ nipa bi na kɔ apɔmɔtiɛ mu abara bom dia me nim fashion ne dwekɔ kɔ ɛsɛ dwane nkɔ Saturday bia o me fane Saturday bia say de kura say wo wa amade ya adwuma no kwanko asai me na bi kura nto na de adwuma therefore because one ya nwu adwuma kura eto nyankopon na de na ya adwuma no o ntime mboa sɛ no pesen ka mo mu sei no ɛna ka mo betima beto bi me kam na bi paso fo video me yeye masa o ko me do keke me ye property so me ye bible eje mic si nchen pa sofo e de shining to yi na noa be fo ne nine sofo eye di adwuma ohene ba eye di adwuma na sa adwuma wo ko asore ba bi gusa asore ba bi ɛna me share da je ne bi kama me ye wie no sense oba ba gina aga o ma ma gina ade o ɛna ye me ka first nation come be omo boss wo na ba nsa ko e say o ma wo ye fura da ka wo pa cha wa da juma na ko podi chira e say juma ne isa wa mate so enye se nipa nwu ma bembe ta da ka na ko the point am they say nipa nwu nipa wo ye den first Saturday Sunday bia na me yefo na me yesa tofo e easy ise se mpo se mo so fo ni kwa na bebi owu na ma ye o mo de mo ma kamani beje so me boka o me boka dua me ko tweba shop no we na ase ise no wo dia ne se nka nipa ngu ni maka papa na nya de ne wankasa won hia se nku abusuafo nya daka ne mabe mine de nka wo abusuafo no wo kunku be no wo ya daka ne mabe mi ko abusuafo aduma na me je de so abusuafo no te ko kom wo ya dia hwe wo abusuafo so football what na me bread do ene so atu yin ka onkwan kama wa mama busua be ya daka o kasa bebre so bisu an pass si ampa wo bu ne o ma to me sa frem se me be ya daka mo so fo woni be tikeke o da po be na wo smile me jo daka no o ti si ano o da de white o da de red abom me jo daka ni fita aye exercise book si ato ho free to me ye ne da open wi amasa de petu nan no e de shining you shining red blue you shining red and shining black media fa from utino media fa no sa shining white no asaba be fa sofo woni baji keke my bible ne kuta o se obi o ne bible kuta o wo fani obu so kwa o metima ma wo do sa friend ka na my ama on sofo men Canada o me sro be ya boa me why na me breu me bre tu be nyanka mawu aw nenka ja mabusuafo afro se da be ya daka ma yeah yes abra suro nyame wo brekuma onya nipa ma be ya daka ma no yes sir but this can buy me fa wo ble kwa nenka kun bra kun ya na do we dey se me nkurom apa bi wo be friend suro nyame de go Ghana bi ani wa oni madaka yesen wo sofo sia to oni tasere sia abua ba tezao asia panini sami mingu ne be ya daka abua ni madaka yesen suro nyame kwakato kwawe masa me ready adina o ya no remember do ku oh yes ele ma be fanko so for the way no remember tell say me what the color ben of catch me orange me orange amount na my jena me the shining black up to onana no sa ho hia e the bible asiso aye puppet asiha who say puppet ni na e bi asi wonom
collection boys way. Esi nkyɛn. Na so for me betena he. Ono saa bere no na maku ono so. Na ma je na ma chim. Na so le man nso. Very good. So unai asese no. So le man ko no beguo. Na mami tuntumi aka mami. Very good. Nsabo nkomo no so so no. Obeku mami aboa. Obeku mami tuntum stupid boy. Siampanyini. Siasema papa. Mampona nyumere ya wanhwa. Ni pode ne ho baba betimbeku. Amia mesempe. Buatoli waza adaka. Sa adaka. O se mfa ne bo. Ufiefo begwu abrochira be ba ne be de chen ntade t-shirt abre no. Ada no nkoku be. O ga se mini wu history wo. Nya wo no wa fa frame abrochira ba Ghana. O de che ba ko pali t-shirt me nu se che mbira wo no. Abo adenti ne wo nkoku wo fa no wa abrochira no. Adenti wo nkoku wo fa. Asiampanyini. He! Siawate.